Abusame mu akwaba afamra nyasapo kasafidie so na jafe de twumi nya tena se na yese oso se ya mamre ne amane ne abakwaso na tete sem nko a na bebre de bre nyasapo TV4 na omohwe tina de be ba ya sese o hwe a o like a no wa share na obi nso so anya bi ahwe na o se ensem sei na ne na jafe de twum se moteme nka che kakra adwuma se de tie no panyesi mu fodo so a oye ni nyina nti to do bi anaja ye de ho ansi kakra na ye ne mafoforo so den so ye den a ye kanya sapo abusuako no ho de wo ye firi manye ye ye ne ja sapo ne nam nti ye den a se ye besom ye ba besom ene ya tenasi na ne ya tenasi na ye ma ya hwefo ene atiefo nyina ehu se bosumi bia bre bia twema ye hia de nkomo ye ma ehu se enna ne bi wo no ma de bi wo ye wo bi da wo ya one obi wale enye ye saa so ne wo bi bosumi bia one bosumi bi so wale a enye ye na nanya ho de ye kro nimse bresem ye beba ho na ye mo hu se afe ni nyina no bosumi dumienu ene wom ese free January a kowie December na atwa to na ase free January ase afefofrom na afe ni nyina mu no enananom ane panyimfo ne pade ahufo ne omomunim fom ehu se ye bosumi wo ni mata asisi na obaga na ebakosem a ye memre ni amane ne chese bosumi bia wo nyame ohweso Jewfo je saade na di nemom Kristofo de ye gigi kire se enyame ba akopɛ ane wo agenkwa ba akopɛ saa na gigi Kristofo gidi kire om nemom nananom gidi ne amamre ne amane mu kire so se bosumi bia no ye nyame ohweso afi bia ye nyame ohweso ana bosumi bia wo ne nyame no saa na wotwe bia wo nyame ohweso na wotwe no so no saa so na eda bia wo ne nyame eda ne twemu a don hwere ba ako bia wo ne nyame ana sima ba ako bia ane di tete ba ko bia nso woni nyame ohwe saa de no so enti asase bia tisu bia onyame ohwe ho kuro bia wo ne de na no ya na ibidi kaka sa Kristofo gidi kire se ye onyame ba ko pe ono a ne nyame a Israel nyame ye bondi ya anka Ghana nyame anka ho enti na wo kan Mika nsampa 39 ni yimo yenum Mika 4:5 o se na oman bia nante wo mu nyame odim na mo Israel fodom ben nante wo mu awurade o munyankopon odi mu kire se Israel fo nyame nko Ghana nyame nko Togo die nko ntine se ada ahuru se beba Israel no Israel fo nko na maji ama Ghana die anka ho Togo di nka ho Cote d'Ivoire Nigeria obi adi nka ho nti o ma bia o no ma bia nyame hyehye mu no bosom bia o nyame o ma ne hwe bosom ne so nti ye hwa o ma ya timi ya ni etahu ne ma bone pase bi bone asi ye homete enye me ya na ye June anema tesi wo man pa ma ye homete pa enye me ya na ye June enye saa me na se June na ekọ December nti na December si a edura ka kwanhia we fa ha we efa na ma bebre so nyame miensa mo hwe saa bosom miensa we so no mo ye violent ba ko pe na metima bo ne din fi se ono ye bosom ye o me wonimu nti me be ka ne ma ho be ka saa nyame ne ma ho month of May ni me bon nti metima ka May month of May ho asem fi se oye saa nyame no saa ne damu na ewo me ni free buy nti de bia man for taka May bon for monim nta anyehu no kre May bon bia ho fe ye nyame ne ho fe so litri modern Jupiter na he month of May na yenko eti kakra ni hwe se bosome no me ka se oman Ghana etimi ye nema yete a yesun ye bia ye mem nema yete yesun kase pa e June May June ye jump ko December ene sati biem but May June ensi da se nsuo ka eje esese den a nsuo de didumja na nsuo ni ja ka bom month of June oh my Ghana na June 3rd 2015 ene ma ye hu wo circle ane Viana city anim honum esi June May 9th ye hu ade a na ye hu bi da se boku akese mi no wo ma Ghana mu esi akan na bibi be si se enipa ngu enipa wo ha aduonum ne eche 150 something etimi wu adaba akopɛ month of May ye kaka ye ho ade month of May ana okunni bi abrantie bi a na o yesra ni e because o yesojani na nani edin o akokoduru epɛ se oni yonko dwene ho se 10th May
na koye meeting one na da ne yonko a ehyiae abrante a meka no ho asem ye wo no afi opanyi a meka no ho asem ye se onya abrante bi nka se sa bre na no ya abrante opanyi a meka no ho asem ye wo no afi apem ahankron aduanan enson ye sa so kra e wo no boso medwun ne da na taso aduonu mienu ye wo no 22nd June 1947 na ye memene da ade chi kwasia da agba ahomachi no miensa ya ye si kwasia dem ni papa no is Scottish nti ne papa na ye James Ramsey o maame eye broadcast o vegetarian o ya igbeni ya na ye no Veronica Agboti enipa ya meka ne ho ase ka se wonu kwasia dey na ye no John Jerry John Lawrence na akwasi kan ho fi se ye wonu kwasia da 22nd June 1947 it was Saturday morning I can say Sunday morning because it was 3 to 4 a.m. and Madam Veronica Agboti and opanyi a friend James Ramsey omo wa branch e friend Jerry John Rollins ona meka no wasem wo ya wanwasem bi the entire ka say month of May ye violent and Ghana ya mane hunu nyina si May ensi May na si December da bia me free ba no opanyi a wo no saa da yi no obekọ no suapon wa chemota okọ hyase ewo yi koduru se okọ Abibirem secondary school okọ no achemota secondary school wie odin hokọbọ Ghana Force no Air Force military officer ono na dwene ho ne na damfo efe ne bo achijan o maame ne fa ye bono ne fa ya Asante dwene ho se na bra na o matiku a ne from AFRC Anforce Revolution Council na omo gusu ye bibi se ombeba abaji oman ne mo bra no se na nso ye no month of May 15th May opanyi ya ne efe no Jerry John Rollins ono nko a bontum se wabo amnante kakra no obiye bibi so obiye ku na ye 15th May 1979 eno nko da oye se obiye ku no bibi anye 16th May ne di na asem ye che no di na asem ebua ne kumfo se June 4th month of June ne de toso 9 bosom nsia ne de toso 9 de ba ko yi opanyi na ye bua ne kumfo ona se ye kunu sa June 4 de ba chi June 4th no BBC na ye nkofo ana no mo e wo so ja ku no mo kote sa ku no ya na nya ho ne ye kontie nkom bebre no omo ye nema bi ma nema si moje hwiegu pa wo omaganam e month of June no June 4th no mo bomodin afọ so koyi no sa June 4th na sada na opanyi a na efe no Major Odate Wellington oje ni wuo sa June 4th na fi se Rollins ne ko for kwaya announcement e o GBC ewie ye se o ma ye ku na wie eno nti ampanyimfo mo wa ban omo wo dibre wo soja amamuo no na ye buzi aban no fence kufu sabe na o mampanya na o te akonya sabe na efe no WFK Akufu nidi ni na ye General William Kwesi Akufu bra na yaje etu no efrade so no ni na si May June and May no June no ana omo ye ku ni nyina wie Major Odate Wellington ageni wo that same June 4th na omo ye ku ni wie no okoya counter announcement opie otutuo bese sima don hre miensa aboba ne san no Rose ne nkwala ne kwache no eye ndon be no eje ne kwa frenisem sa June na mu ane ebu ni pensie bia no didem ka se Ghana ya were hosem da edidi ya obia no etasi June me de wa ha ase de wani mu eheye eye June 3rd 2015 DC was circle ene Vienna ensuo ni ja aka abuma ede yenti bi abakosem yenti bi da nsuo ene jija kabom that same June ana 16th June ana opanyi ani efre no Rear Admiral Joy Amedome opanyi ani efre no Air Vice Marshal Yaboachi opanyi ani efre no Captain Feli opanyi ani efre no aye akwasi
amankwa afrifa opanya ne efe ne se aye Frederick William Kwesi Akufu sampanfo nyina ni pension ye do motal baabi a ne efe atimota Teshi shooting range ehon na sojafo ne kɔ quantity na so mo ba bontie ehon ne kɔkyerem se say the shoot target long target and short target ye kyerɛ wo kwan fa so etutuo ɛwɔ aye Teshi efro Teshi shooting range ehon ne de say ne pension ya mbo omudin ye do motal ni nyina na ye month of June ɛyare ho sema esi Ghana ha na ye hometi na ye hu bi da nti month of June and the month of May oman Ghana yetimi nyame omhwe saa bosom mienu we ekosi ne bosom ye toso December ne so no ebie na ode asempa ba ye de sampa info ensien ɛyare ho sema ebesi oman mu a ye hwere George fo miensa bi ne so be say month of June na ano de ya na pese be kɔ hɔ say ya awre ho sema besi ne ye hu omomodi saa bɔ ne fo sem no besi na ye kase nti da bia ya ka say a month of May June December na wa hwenie me say Jupiter na hwe May nti May bon bia Jupiter nice god anyame a o appear in human form hu say o hia be ma o hia tumi an honhoma na ne ho ofe nti month of May for na ya o manim nta anye hu obi a wo ne May bia be hana ne ho ofe kakra May de na nhyeda nkwa akiri bet kakra ya de ya yire meso ye month of May nti obia o ye month of May bia June or ye violent or ye justice on purpose basa but o kan ho a na semusi the same as month of June and o jump called December the same thing July and so ayi wo mu and so anono de na ye aye on and off eye kakra enye kakra na mum de ye ne dooso nti na month of July mu ana obi edua bibia a otwe se oh ye kaka July mu idie ensuo beto aguso ampa oye den ye pensi July e sha ase free June na Judie no ye fe no yo kane no to kakra na ajai ene yasesa ene June kra ensuo tumto gidigidi kra menso kane ye fe no yo den ka say oye violent no onye ma hu sese but okwa fo ma unko okwa market uni store na akowre ma obi store da no ma me wure metade na June e betam July e betam se ato etia ate e beta bonka ye June si oto e monka ye ahefo behwe no ma hye no so June si emuna na ato oto wa preocupa bon se be udin be 4-5 minutes na asate ewie betimi abo wani na ho so abon se ni nso ne se etobiem month of June no July or ta bonka ye emuna ma ho se nsu emuna enyen ka ye se meteorology for beka che se ne nsu beto kire nsu ento nimum scientifically natural ye ne anim kwa fa so nsu beto a eye Jude no ma wo sa anka ye no obeti wani wo kwa na awie ebo pa obeti wani awia ne te ya na nsu na jem o ye no mercy God July be mo onka ye mo se me nsu ne ba o ampa wo ho so hwe be ba mo se ba na jampo ba December ende be hu de ne ma so akom Ghana ya bakwasem ene ma akom o December mu abusama maru fi se saa boso miensa amakan ye nya simu a ene ma ye hu no ma mensa nsi mu biem ne hu se month of May aya na dodo na mo de hwe December but okọ ya bakwasem mu a Ghana Health Service wo ka kire wo okọ Ghana National Road Safety Authority omo website omba mu hu se month of May June akwanhie esi no aya na echen DC December na je December de na eboboso no nti na ma ye hu ye wo akwanhie bebre wo ho a esisi ya ye nya no month of May aye wo ne ma bebre sisi kan mojagu ya dodo na ye month of May na saa bosumi May na ni June no ebe ne July no emu aso na ya na ma ame ne na nanom ye ne ofafo akuafo nso a omo so domfo no omo so se saa bre ne momu nso na nsuo ebeto anase eto emo no ba ye ba nti ye wo aburo bi a edua ye fe na awie aburo saa bosumi na amu ne edua no ebia edua ne May June May na benya nsuo kakra June benya nsuo July benya nsuo September August na ye twa saa aburo no ekọ September no na ye twa bi se saa bosumi mienu no ne miensa na be hye ho no ma omu nsuo ma mo de ye mo be ye saa bosumi na mu titiru ne May no ka se ye wa kwanhia hodo bebre ho a May
yenya aka mienu a baako firi nkran me mpese me bodwuma kuokuro di na yedwuma kuo baako onda saa cars aka se transport union baako na saa cars we mienu nya ne dia kononwo saa kwanhye bi se dipa e kononwo ne patam mo ehwe nyansapo tv saa bre no ombe ka saa kwanhye we efiri ba bi ya kwe car na baako firi shirim adwuma kuokuro na me mpese me bodin baako so firi nkran ebe ka bo mu hyiae eye car basis na wowa mienu adwuma kuo baako na ne dia awo ya kwe Enfie mpimienu ne edunan 2014 na ye saa adwumakuo baako ya me mpese ba adwumakuo di na ye bosome a na to so num wa afinim month of May obi a wo hwe a wo kai saa kwanhia no egusu yi nipa na police ni a wo boa me nipa no ko nso no so sai ni nua ba kunu nso te car no mo no so afrim ebe ye news adaja ma say police ni kra wo boa me nipa no ono so no ho wo so ya unconscious saa time no ma ono said no ko eka prayer for no ko ayasabia month of May eso ya kwe ni oba bia ka se dwa so ne kono ofiri ono ma tuwa bi no de kono ofiri ya kwe na akwa Akante besa na akwa kono Akante besa ne ye kono bro no ho na fita 4 ni ayifo enti month of May no akwanhia ne de saa efiri May no so a June na ka se ahaw ne amanem saa June na so na akwa fo so hwe ani mu se ensuo nto enso du onso etopa so ampa emonkaye wo ho no ma gugu kakra na saati awie timi bo wo ho na gugu na saati yana nam fa ne yo ne ba ne se twem afei na ye ba month of July ne so ano so eto ne mo no de ebo nkaye se de meka no anu nti se wo ho no ne se yesi month of May June ade ko ne July ma June ne bako na wiye no ene ma na sesa ye Ghana ha na yenim se June de eja ntime nhyehyia de nanso so yenya afi bia eja hye Ghana ha ye month of June eja eta ha na ata ha ebi ana ni eja ne nsuo ko frae ama ntime ma nipa wo ha ne akire ne ntime nkan fi se bi wo no ma nsuo ade bi koi eja ne hye bi kura de hu ano ni na month of June and then May say dem ko fa free baby e de baaye no ndi se wo ho no na se month of May a no ko afa so bo mpae ni se de be si aye woni ema se de obra bo no bo se bosum we no enema ewo mu ni na so hu de obesi aye wabra bo sa bre na May June na mu so na ensuwansu wa de da ye nkronkron ketwa ni nkura akese mu no sa bre no ani timi yiri fa nipa se ka se sa nyame na ohwe sa abosom ne so no oni ahomobro titru ni June enti se beka ya yesi bosome aye June no ensu anim se emfa nipa enye hwe ayiri mahu se nipa ka akire nanso afi we month of June afa nipa num e kire wo de meka no aye asuo wabia eda kumase bia efre ho sa atafoa saa afi ya esi mu bosome ya netoso nsia aye month of June no enipa maako enum empo awra ho se anuafo mienu efa wo modakro a kire wo nyame a ohwe saa bosome ne so ene niam a ekom do se yensu ani yiri efa nipa ha adwini nyina ye May June etwema ho se ensu mfa nipa biem ne e kire se saa ye bosome May ne June no anyame omo mu no ene ma omo ye ene do mutimi ye ni nyina na yesu de teofidie so efi se nti kwa mati mabo May din fi se me ye bosome ye wo me o saa ye wo me saa bosome no mutimi bodi din no kan se ne mum bosome ya anwo no wo no mutimi fa na metena fidie so e me boni din amanipa ehun se de fitie eno nti na duru saa bea na ebre na ho se ensu efa nipa ensu yese ni nyina ye month of June na mse efiri hanom a ye ko December ni twen eti de wo December nso sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya abia ntime nyina ni mu ampata